Yo, I have funny here from Mamma Balance School Maha. And Penny say, Ansana will be watching dear Paniano, if you nipper in Muhumbi. A big body see a tosso a duna am de brown near Achidia Humbe, me de Rocky, and a mouthful. Yaw Achidia Humbe baby. Na me no be a babacan once a nano. Say your mono more come who are boom, say Achidia na come who are boom, say nipa na come who are boom, dear mammy de minim. The moon say, move as some chrome. Nanso omo aka omo abom na ese matutu ni nyina gu ono awro ni nyina fefefe nti di machi ne nkonko hihye ne empe obia epomasi bre ema no ewe yese se achichide epenimoja dodo adi nso ofrema no na migidi so obia awate achichide din bia so enum achichide bia na wo hu achichide da kra no wo hu ni mfoni da na se wo hu ni mfoni da nso de ni achichide no ebi niye na ne kofa ebe ni nyina baa no eye yese se achichide epe ni gya dodo a yede ma no aboa no yemfa ni se wo ba be kom achichide a uhia eja nti mo hwe eja bi tse ne o memfoni asi uhia dade bena de di tunwa no enu bi ena ohia sekan ene chance ana ase kura ne moja no begum no sese aboa no se bia aboa bi pese o chene wi ana se nipa pese ode ne ye na benkwan a no akwakohye na daka no hu ne nan ne tin nyina no akwakote sese akwakote le no akwakote no na omo atuja de ato nachi ompie na omo asa de bi mu ato nachi na ompie na omo asa de bi mu ato nachi enti ese eja dodo na edi gu ono nya aboa no na epe na emom no ne hyebre ekwan ya fa suku no na omo asesa gu na chi saa ekosi se ne home beti na afi de obekasa ne ese mintimi hyemtimi pie nti opie pe twiniti no ura na soniti no de dade bra na wo ne kon asi na afi no atwa na ode aya ne ode beye enti na yesi sachichide epanigya dodo a yede ma no ni enti amanfa eja angu na chi ne dade bra no manfa anye no adekire ba akwa kamede babe na otwe ne kakra ni no na YouTube fo ese etia omo nhihye ene WWF fo nhihye nti bia na ade na aba kofa asem abrami bia WWF omo hu a na bia omo abrami eka ade a me kire nsusu no nya ade asika bi wo me nya hwe wo me de gigimani na emo daachi bi no bia na akwakwa esika ende na obi nkase eputuo nhye na yenwenejo na emu ma ehye de ene mewenejo na saa bre esika ni mu de me de gigimani na akwakwa bibi se ese onipa bewu a ne katrema ampro no na efiri atiasefo nti bia daachi bi no me ntiase me nka mo ho no bia obi akwakwa hu adikire no abomidin na kese mwate me ne ese me na meka asase mu meka se me yese sa na me fe ese yanko ba kono se be ba kono so ni moja se ho no ese yetwa aboa eti enya moja ese moja na eba aye no eno so moja kitikitikiti bi na ni enti amede gu glass mu se be ya mbe ho no aya mu de gu chance mu na akura mu nti mde gu glass mu se ne mu be hu nti ese no wo na wa chichide no emoja no wo de kwakwa no ma bebre enti emoja no na wo de nsuo be framu nti yesesa wo pe wa chichide emoja dodo a e de nsuo framu ese emoja iso ye nyina ehu ese emoja iso nti echeso unya bi ese ede na me aka de me ni bi de ese ede pa nti se mo hwe ase ya owura no ba behwie nsuo no de afram ama na ye bebre sumo hu se pepepe nti ebi se o pe bi nipa na otwa aboa ni ti no ono ahihye won se otwa wi a eche se o ma no moja ni bi o pe se o ma ofi pamfo so bi wan kasa so o hia bi ane matese esa de ye nyankomade no ma kakra so ka ho
enoma bebree nti ebia no so wo pebi nso de akwakoye obi bi ehia wo nti no se so a na enso a na yese odi nso afrem nti saa na ebe no etie saa pepepe adekire se koyi a moma me kokromoti ekosoro no na montwere bibi nhyaseɛ na se wontwere wodin wa ase nsusu a twere wodin me kyerɛ sɛ subscribe mame na comment a me kyerɛ sɛ twere bibi na afei kyema wo namfo na ɔmo nso mfa ma ɔmo nuanom na ɔmo nuanom nso mfa ma ɔmo namfo na yɛkasa na enkwachiri na yɛka kyekyede ho asɛm otope ana ɔka kyerɛ akyekyede sɛ akyekyede tie na nto anwomo na anwomo enka nkyerɛ batatwene na batatwene enka nkyerɛ ofuntum na ofuntum enka nkyerɛ akyenkyena ɔnana no ɔden no mfa ntu enkɔma amaama ntu nkɔma ne namfo nyinaa na obia nso mfa empete saa pepepe medamo ase ene hwɛ a abra